Ɔhema Sekyerɛ wɔ ha, saa nso na Honourable Isaac Osei, Berekum West DCE, ɔno sese ɛhɔ yɛ Bono region, abɛka yɛn nsa wɔ studio ha. Honourable, biribi ayɛ fine deɛ. Nyame gu so hyɛ. Ho ayɛ fɛ o. Woyɛ guy o. Captain, captain. Honourable, woyɛ guy o. Captain, ɛnyina ne sɛ nwura. Nana do. Na mamuo na sumwie wɔ mu. Yeah, okay. Hwɛ w'anim a na woyɛ fresh dada. Still, yeah. Ɔn sɛ kyerɛ bɔ de minim. Sɛ memenyɛ ɛfɛ nti memenka ho, memenyɛ ɛfɛ bi nti. Wane ka kyerɛ sɛ wonyɛ fɛ, mɛnka ho asɛm, mɛnka ho asɛm. Memenyɛ ɛfɛ nti no meme deɛ no meme ɔntumi nyi m'adanseɛ saa. Basa district no mu yɛ bɔkɔɔ deɛ. Mɛba wo so ma yɛnkɔ sɛ kyerɛ wɔn, afei yɛhwɛ newspapers no right after that. Yo, Nana, meda ase. Dɛbɔ nkrataa no aba na nɛ kame akɔ akɔyɛ sɛ Airbus ɛho asɛm. Afei ɛno akyi nsɛnsɛm bebree a na yɛka sɛ EC na new register no nsɛm a aba bɛbɔ mu nti nka ɛbɛkɔ fam, nanso ɛnnɛ ekuo bi a yɛfrɛ wɔn IPRAN ɛna ɛde abɛto dwa sɛ watena ase atie EC nyinasoɔ a wɔse ɛno nti ɛna wɔreyɛ new register no, na saa nyinasoɔ no ara nso so na ɔno ka sɛ, ah, ɛneɛ sɛ mu nsan nhia. Na wei yɛ Inter-Party Resistance Against New Voters Register yɛ a ɛnnɛ wɔn yɛ demonstration no, wɔn na wɔn da so gyina wɔn nan so a wɔn se nnɛ wɔn rete ntasu kɔkɔɔ de akyerɛ sɛ ɛyɛ kwan bi a nkurɔfoɔ bi pɛ sɛ wɔfa so bɔ ɔman Ghana ka na wɔfa so so yɛ kuntunu ase nti na wɔpɛ sɛ wɔyɛ book foforɔ sɛ ɛno na yɛbɛgyina so de ato aba. Ɛno ho asɛm wɔ hanom. Ɛna wɔse sɛ wose wo ho sɔn sɛ aborɔbɛ na wo ho nni fi biara wɔ Airbus asɛm no mu a, ɛneɛ na bra na bɛyi wo ho ano. New Patriotic Party, NPP, amanyɔkuo, wɔn mpaninfoɔ a wɔhwɛ wɔn nkitahodie so na ɛde abɛto dwa sɛ asɛm a aba a yɛse yɛrekɔ akɔtɔ alupre de abrɛ yɛn asraafoɔ, kɔ a yɛrekɔ akɔtɔ ntamgyinani Goro boy a na ɔhyɛ ntam no, na ɔyɛ Goro senior ne nua. Ɛnna Goro Senior gye too mu, esiane sɛ na onim sɛ ne nua no benya biribi adi nti. Saa Goro Boy no ne yɛnhuu no besi nnɛ, ɛne Goro Senior nso so yɛnhuu no. Nanso so yɛn wura Yaw Boaben Asamoah se Goro Senior no ɔno deɛ onim nipa korɔ sɛ ɛyɛ John Dramani Mahama, ɛnna Goro Boy no nso so wɔnim no sɛ ɛyɛ John Dramani Mahama ne nua no a wɔkaa n'asɛm wɔ ne buuku mu sɛ na wɔnnim n'akyi kwan ansa na wɔkɔ akɔhu no no. Enti ɔno deɛ watumi akyerɛ deɛ kɔɔto antumi anka no, Yaboabea Nsamoah atumi aka, enti wɔse ɔno deɛ ɔnim nipa korɔ, na sɛ asɛm a ɔka no ɔboa a. Na investigation a Nana se yɛnkɔyɛ no ɛso mfasoɔ ne Ɛno ne sɛn? asɛm no, Nana se yɛnkɔyɛ Ah, but sɛ investigation. Yaboabea Nsamoah sɛ ɔyɛ lawyer anaa? Ɛɛn, Okay, ɔyɛ ebia lawyer. wankasa sɛ ɔyɛ lawyer, ɔkasa sɛ ɔyɛ party ni. Dabi, na sɛ Ebia ɔyɛ ne party saa nso a, ɛyɛ communications saa na director. sɛ ɔde lawyer no reyɛ atwitwi fam. I mean, Ɛna kɔɔto no nso so a ɔdii asɛm no, baabi a wɔdii asɛm no, sɛ ɔbɔ obi din a, gye sɛ ɔfrɛ nipa korɔ ma no bɛyi n'ano. Ɛna kɔɔto no mfiri ne man mu mmra mmɛfrɛ obi wɔ ha sɛ ɔmmɛyi n'ano. Enti na ɔntumi mmɔ din. Hwɛ, intermediary 89 up to intermediary 100, wɔn nyinaa yɛ UK nationals. Sure. Wɔn amfrɛ baako koraa. Wɔn Wɔn te ammɔ wɔn te obiara London mpo hɔ a, din. wɔn amfrɛ wɔn koraa. Ahaa. Bɛyɛ Aboaben se ɔno ɔtumi bɔ din no, enti ɔno na Obi ahunu. a ɔyɛ lawyer, one sided issue, wobɛtumi de abua. Ah, yɛntumi mfa mmua nso sɛdeɛ ɛteɛ biara asɛm no kakra wɔ mu. Biribi faa baabi. Dabi, ebi tɛm. Obi daadaa obi ɛna ɛma obi kaa sɛ ɛyɛ wo adeɛ a, enti saa asɛm no na yɛpɛ sɛ yɛhunu, hwan na ɛdaadaa hwan ɛna ɛmaa hwan gye too mu. Excellent. Yɛn nyinaa yɛ toɔ, nipa baako ntumi mfa nyɛ yie na da biara ne kaa ɛba a ne yɛredwane na wayɛ yie agya yɛn, Yɛmma. meanwhile na ɛyɛ yɛn nyinaa sika. Na. Ɛwɔ sɛ yɛtumi hwehwɛ mu. Ɛsɛ na Martin Amidu na na ɛyɛ attorney general saa time no. Yes. Ɛna ɔno ara nso na ɛmaa legal opinion no sɛ adeɛ no ɛyɛ nti yɛntɔ. Saa yes no deɛ mafa. Ɛna president sɛ ɔno ara na nsa nhwehwɛ mu ɔho. Ae. Nti nɔkorɛ bi a ɛwɔ mu no, deɛ ɔno ɔnim ne deɛ ɔteeɛ ne deɛ afei na ɔbɛhwehwɛ no, ɔbɛka ne nyinaa abom ayɛ ne buuku baako aba Ba me sɛ akan. yɛfrɛ intermediary 5 no, yɛhu no koraa na intermediary 5 ka kyerɛ yɛn sɛ intermediary 8 amfa sika no amma no a, intermediary 8 no yɛkɔfrɛ no wɔ he? Na 8 no ɔyɛ hwan a? Ɔyɛ Spanish ni. Ei, asɛm no ayɛ ka o. Saa berɛ no soso koraa mampanin a na ɔte ɔte adwa so koraa ɔnni hɔ. Intermediary 8 no, ɔno na wɔn de saa yɛ wɔn se yɛtua saa €850,000 no maa no sɛ ayɛ a ɔmfa nkɔma intermediary 5. Enti Airbus nkɔmmɔ no ɛyɛ akɔyɛ akabɔdeɛ wɔ ho. Oh. Woyɔ me sika koraa yɛntumi ngye. Yɛntumi nye koraa yɛhu sɛ wɔ ne hɔ wagye atum sɛ wɔ ne hɔ kɔɔto so wɔ ntua. Mate waseɛ. Enti Airbus no asɛm so no deɛ wotɔ kurom biara no ɛno so yɛbɛyi aba ma yɛahu sɛ nipa asomasi anaasɛ ɔbenten ɛna ɛyɛ wei A or B. Mehia intermediary 8. Ɔno na ehia wo. Ghana mmara kyerɛ sɛ. Mede mepɛ 5 and 1. Dabi na sɛ 5 no wohu no a sika no ɛfiri 8 hɔ na ɛba 5. Ɛnyɛ hwee wo deɛ 5 and 1 na me mehia wɔn mehia intermediate intermediary 1. Nsɛ sɛsɛ 5 no deɛ 5 no 1 sɛ yi Boabiasa wabɔ ama wo nti wohia wɔn bio. Ɛno memfa nyɛ asɛm saa. Eti ɛno ho asɛm da ɛbɔ krataa yi de aba na anim sɛ mekɔ graphic na mankɔ page 13 a na ɛsɛ menkɔ baabiara. Eti page 13 hɔnom mmaa ho asɛm na ɛwɔ ha ɛna ɔse gender department no seesei wɔrehwɛ kwan a wɔbɛfa so a ɛnyɛ sɛ yɛka sɛ nnipa mmɔborɔwa a ne yɛka mmaa asɛm, mmarima nso so ka ho bi. Enti yɛde mmarima reba abɛhyɛ agorɔ no mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔ nkɔyɛ sɛ yɛretwa na yɛka biribiara na mma mma. Mmarima a yɛreyɛ wɔn ayakayakadeɛ wɔ kurom ha, nkwadaa mmamu a yɛafa wɔn akyi, nkwadaa mmamu a yɛreyɛ wɔn ayakayakadeɛ, wɔn nso so dɔɔso pa ara. Enti ɛno nie. Ɛna yɛse woyɛ ɔbaa na asi so na abɛfa multiple sexual partners anaasɛ ɛnneɛ ɔbarima Kofi ba na ɔde kɔ, Yaw ba na ɔde kɔ, na ɛyɛ wo sɛ wo slay anaasɛ woyɛ call girl na w'ani agye, Na slay wobɛwie no. ne meaning no nkurɔfoɔ ahwɛ deɛ. Ghana ha, nya aboterɛ. Borɔfo biara duru borɔno biara so a, ɛwɔ sɛdeɛ yɛkyerɛ aseɛ. Nti aha no meaning no kyerɛ. Ghana ha yɛ slay queens no yɛ call girls. Ah saa. Ae, Ghana ha yɛ slay queens no, anka bɛrima wotumi dress ne yɛse wa slay cause yɛhwɛ wo combination ɛne sɛdeɛ wa dress no a wa slay. Ghana ha yɛ yɛ slay queens no a yɛnyaa wɔn no, adwuma a wɔn yɛ nti na yɛmmu slay queens. Mpakyɛ wote maseɛ? Adwuma a wɔn de yɛ nti na ama yɛmmu eh, slay queens no. Na ɛnɛ no ma me kasa no ɛnyɛ tiatia wɔ ha yi ɛsiane sɛ wohu sɛ me kurom DC yi aba. Me kurom DC aba Odukumi na ɛyɛ late, me kurom DC na wanyɛ late. Eti eh, eh, ma me ma na akɔ aba. Opa kyerɛ sɛ. Megye wo time no de ama no. Opa kyerɛ sɛ wotɔn time. Mentɔn. Mede kyekyɛ. Mebu ne sɛ nhyira nsuo. Eti no, eti no, don't bring yourself. Today I'm in the spirit. Which spirit? M'ani abere paa. Deɛ wɔ hia. I'm in the spirit. Yɛyɛ yie. Yɛyɛ yie. Ɔno abo akɔ aba. Ɛyie deɛ mi mi yɛ bi kyɛn o. Wate sɛ m'ani hwɛ takoradi a mekɔ. Me nua bɛrima nnora koraa mekaeɛ ɛyɛ Francis Arthur Junior ne maame nimpɔn da fam a yɛkɔ Takoradi akɔ akɔsie no yɛ ɛno nti ɔwɔ office of the president protocol protocol office hɔ no wɔwɔ nti Francis Arthur Junior Nyankopɔn nkyekye ɔwerɛ na wahu aberante yi madamfo paa o saa yɛfrɛ ne sɛ pastor Bafo Awua wo adamfo na yɛ pastor ɛyɛ nwanwa ɛyɛ nwanwa wotiri so ate no wɔ adwuma yɛ nyame fa ɔbɔ ne nkyɛn wɔ Yesu din mu odi sɛn 40 years pɛ na nso ɔbɛ wɔ nso so amfa adamfoɔ ɔyɛ me childhood friend kwada sofo yo DC nso aba DC aba wokae no wokae no oh mekae no paa na bɔtɔ mpɛsoa so na wo pɛ DC yi a deɛ wɔn di kan faa no no tobo dabi wahwɛ wahwɛ ano aka amena fam ani so ɛɛ ɛnyɛ hɔ na papa yi ɛkɔɔ yɛ wɔn kaa sɛ wɔn kɔto aba ama na ɛkɔ wi aseɛ anfo yɛ a ɛnyɛ wɔ yi na ɔnan ɔn dabi nyɛ wɔ yi ɛhɔ na sɛm na meka na papa yi na maa no ɔdan ka no akoa bi saa papa na ɔwɔ yi akoa bi de ne deɛ kɔgya wɔ police station no akɔ sɛ ɔkae ɔkae sɛ akoa bi de ne deɛ kɔgya wɔ police station ɛna wonim sɛ PM yi a yɛpɛ yi the same Berekum West constituency hɔnom no wɔn ato four times still wɔn ni bi. Wɔn yɛ guy. Wɔn yɛ twintwan. Ɛna last one na wɔn to yɛ no youth no kɔkɔ to wɔn pono mu. Ɛ honourable mu hyɛ dan mu a wɔn kɔ akɔto aba no. Ɛna youth no de krado kɔkɔ to pono no mu sɛ sɛ mo anyi PM a mo bɛ da hɔ. Eti wɔn yɛ. Ah so yɛyi wa adum yɛyi wa adum. Honourable mo ani adi o. Ɛyɛ ni ɛde ɛyɛ pata paa o de mi enya de aka ma ɛ nanana ɛɛ ne ntoa so. Ti honourable ɛ waba yɛ mo akɔ aba. Mo akɔ aba. Honourable sɛ biribi ayɛ bɔkɔ deɛ. Nyame ne ho mpaebɔ me ho yɛ paa. Ayɛ deɛ wa ayɛ sɛ ɛyi Donald Trump impeachment no ɛnyɛ adwuma. Nyame adom Bekum West. Bra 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 ayɛ sɛ Trump impeachment no ɛmfa. Kwadwo pɛ sɛ ɔyɛ ana. Ba ba mepɛ de a wosi handle biribiara no. Ɔho. Yɛ ɛba mu ara na huhu amanfoɔ keka na ɔde abɛhwe mu na ɛto atwa. Ɛnsɛ saa na ɛsɛ meyɛ. Ɛɛ ebi na ɔde ahwe mu yi. Ɛɛ asɛ Donald Trump Donald Trump impeachment no. Ɛnyɛ adwuma. Oh ɛnyɛ adwuma. Hwɛ kɛyi ɛnura ɛnura wɔn ama man da o. Saa. Afei deɛ wɔn sɛ wɔn bɛyɛ wɔn bɛ vote na mo sɛ mo kɔfa witness ma wɔn aba impeachment nim. Mhm. Mo kɔto aba a democrats na mu na wɔn di mu dendenden sɛ yɛ impeach no. Sɛ mu 15 no to sɛ yɛ hia sɛ witness bi abɛba na ahwɛ na witness na abɛka asɛm bi a ɛbɛma America nim deɛ anim bɛtwitwi fam, the greatness of America no bɛba fam. Ade na adwuma na na ɛnyɛ. Wonte ase, ɔn sɛ wante ase, ɔn sɛ wante ase. Dabi wonte baba. Wonte baba. Ma nkɔmɔ no nkɔ direct na deɛ ɔbɛyi ne nsɛm ano no ɔmfa nyi ano. Ayɛ te sɛ Donald. Wohu sɛ ɛbɛyɛ kakra bi na ɔmo abɛgyina na ɔmo yɛ sei. Ɛnyɛ adwuma. Wate aseɛ? Ɛnyɛ adwuma. Eti eti mo a mo nenam na mo keka nsɛm ne ayi ne ayi ne nyinaa no, ɛna wakyerɛ mu no. Ɛnyɛ adwuma. Wate aseɛ? Ɔnabɔ wa na wokorɔ ate ɛnyɛ adwuma. Wonte aseɛ afei na wate aseɛ. Na nsɛm keka bi anka dɛm. Aduro bi anka dɛm. Ɛnyɛ adwuma. Ɛnyɛ adwuma koraa. Wɔn bɛsu bɛsu. Captain, deɛ edi kan sɛ meda president ase for ambulance no. Oh, ɛno deɛ nnora meka meka kora sɛ sɛ nnora na ballot paper da m'anim na ballot box si m'anim a nka metoto mu ma no. Sa ɛyɛ me dɛ sɛ woka saa 7 December no nso no adwene a wafa ne nnɛ no saa adwene a wafa ne nnɛ no. Nka bɛyɛ 2-1. Because nnora na um, regional minister Evelyn Amakumi Richardson nnora na ohyia uh, Bono MMDCs no na ɔde ambulances no hyɛ yɛn nsa. Na yɛduru nkuro no so no, wotumi sɛ ampa sɛ nipa ani agye. Nti Berekum West foɔ, yɛn wura Nana Addo Dankwa Akufo Addo, yɛto so a na yɛasɔre. Yɛda wo ase. Nyame nhyira wo. Um, wo district no menya mbaa mu nti menhyɛ daa nnim deɛ ɛwɔ hɔ na matumi agyina hɔ de abusa w'asɛm. Dɛn na esi w'ani so a wopɛ sɛ ɔyɛ wɔ district no mu? Sɛ woyɛ DCE a, megye di sɛ w'anisoadehunu baako paa ne sɛ wobɛboa na President adwuma a ɔde ahyɛ wo nsa no, wobɛtumi ayɛ na ahotɔ ne mpuntuo ɛbɛba wo district. Nti sɛ yɛka no saa a, Esiane sɛ wunnim hɔ no nti no, mɛbobɔ nneɛma baako mmienu bi so. Bobɔ ma me, bobɔ Na ma me. mebobɔ nso a, wobɛtumi afa akyiri abisa. Menim deɛ wobɛtumi ayɛ. Nti meka adeɛ bi na ɛnni mu a, captain bɛtumi ahwehwɛ mu. Wokɔ um, Nkyɛnkyɛmma mu. Nkyɛnkyɛmma mu no, ɛwɔ Drɔbo kwan no so hɔ. Um, ma memmobɔ nkuro a yɛayɛ nsuo wɔ so for a start. Nkyɛnkyɛmma mu, yɛayɛ bi wɔ hɔ. Yɛayɛ bi wɔ Pruso, yɛayɛ bi Abisase. Tobaabi, Adɔm, Mantukwa, Dɔmfɛtɛ, Abansere, Amankokwaa, Nanaasuano, Amomaso, Gyenegyene, Gyenegyene. Wɔn mfu kwan so no, yɛhuu sɛ ɛyɛ a na akuafoɔ no wɔbrɛ dodo. Captain, wohwɛ kwan a obi bɛnante paa de akɔbu nsuo ansa na wasan akɔ mfuo mu a, ɛha adwene paa. Ebia wo deɛ woanhunu no saa, mennye nni sɛ ebia wokɔ mfuom koraa da. Afuom? Hey! Still, wogu so kɔ. Na yɛhwɛ na gyenegyenefoɔ no wɔn brɛ. Nti wɔn nso yɛakotu nsuo mmienu kama ama wɔn. The unfortunate thing ne sɛ ɛhɔ no nkanea nni hɔ. Nti na ɛnyɛ adeɛ a wobɛtumi ayɛ mechanized one no bi ama wɔn. Oh, okay. Nti hand one no bi na yɛma wɔn. Eh, kafere kakyɛ na. Ane. Ɛno nso no. Yɛwɔ adumfɛ no ana na yɛnom. Aye, aye. Wɔn ani agye ho. Sɛ wohwɛ Berekum West a, kuro bi yɛfrɛ no Jamdede. Huh? Jamdede. Mente da. Aye, eh, papapa, Jamdede. Na Jamdede no, na bɔɔla bi wɔ hɔ over 100 years. Na wohwɛ yare a na ɛde ma mantam hɔfoɔ no a, kyɛ sɛ wodwen ho koraa wonte aseɛ. Maame aberewa bi na ɔwɔ bɔɔla no nkyɛn, ɔse Ebi wɔ hɔ ɔbɛnoa n'aduane awie no, ɔpue kakra ba, ɔmmra no, na polythene a ɛwɔ bɔɔla no so no, mframa de bi atɔ n'aduane mu. Oh. Na sɛbisɛbi aberewa a sɛbi wanya ne momo ne sika bi akɔyɛ ne nkwan. Apart from ɛno no, health issues no na ɛha adwene. Yɛabɔ mmɔden, Mankwanya Daroma, yɛatu bɔɔla no afiri hɔ. Yɛn capital town ankasa, yɛfrɛ no Gyene-Gyene. Bɔɔla no adi over hundred years a. Gyenegyenefoɔ atie me nyinaa bɛdi adanseɛ sɛ ɛno nso no yɛatumi atu bɔɔla kɛseɛ no nso afiri hɔ. Wokɔ Gyenegyene koraa ɛsan yɛ yɛ capital no so a, wohu sɛ new district no ɛyɛ a na yɛasɛm no nte sɛ districts a ɛwɔ hɔ dada no. Ɛduru baabi a na yɛ nneɛma bi no yɛ struggle ansa na yɛatumi ayɛ. Nanso yɛatumi abɔ mmɔden ma MOFA office yɛayɛ no wɔ Gyengyene, Health Directorate yɛarenovate kama, Education Directorate yɛarenovate kama, 3 bedroom self container yɛayɛ ama physician assistant wɔ Gyenegyene, ɛno yɛawie biribiara, wɔn ahande over nti ɛnkyɛ yɛbɛbie ano. I think last week Mampanya Daroma ɛmaa me 1,000 school uniform ɛma mede kɔmaa schools a ɛwɔ me district mu. Ɛno ho mfonyin nyinaa na ɛdedadeda social media, ɛno nso adanseɛ ɛwɔ mu paa. Police station yɛahyɛ aseɛ yɛsi no wɔ Nenesua no, 3 unit classroom yɛahyɛ aseɛ yɛsi no wɔ Ayimum. Wokɔ teachers quarters Fetenta yɛsi no, ɛno deɛ koraa deɛ yɛwia no yɛto tiles ɛwɔ hɔ. Ekuro bi nso yɛfrɛ no Dɔnfɛtɛ, na Dɔnfɛtɛ no ɛnkyɛ menim sɛ before sɛ afe wei bɛkɔ awieɛ no, megye di sɛ woa bɛba Dɔnfɛtɛ hɔ. Deɛ nti a meka ne saa ne sɛ One District One Factory no, Dɔnfɛtɛ ɛna Mampanya Daroma yɛyɛ tomato processing factory kɛseɛ paa. Megye di sɛ by May biara ɛkɔ biara no Ɛyɛ hwan dea? Ɛyɛ yɛwura Yɛaboahe ɛna ɛboa Yɛaboahe. Ɔno ne dea? Ɔwɔ kurom ha na Mampanyin Adaroma ne One District One Factory no bi no, megye di sɛ ɛho mfonyini ne videos nyinaa. Wo de mbisa ho question a wontumi nyɛ no nti me membusa. Ɛno deɛ sɛ mekyerɛw deɛ ɛrekɔ so wɔ district no mu. Nti akyire no nkɔmmɔdie foforɔ wɔ hɔ a megye di sɛ ɛno no yɛbɛtumi adi. Kuro a yɛfrɛ no Dɔnfɛtɛ no ankasa no, for bɛyɛ 4 years ago na kuro no nyinaa oduru mu, emu nyinaa nsu. Yɛahwɛ ayɛ nkanea no nyinaa de nhoma papa bi agu so ayɛ ne nyinaa. Captain, moakyerɛ me sɛ memmere so a, na mmom kakra a yɛatumi ayɛ no ebi ne wei, na menim sɛ mmere pa mu no to nsa frɛ me a mɛsen aba na mama wahunu ne nyinaa. Na deɛ bɛka kyerɛ district foɔ no sɛ yɛbaa yɛbɛyɛ one and half ne 1.5 years. Sisi yi. Nti we should not expect sɛ yɛbɛtumi ɛne district a na municipality a ɛwɔ hɔ for 20 years, 30 years ayɛ pɛ. Ɛnyɛ yie, but ɛyɛ nkakra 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 saa. Na ansa na mɛsɔre no, adeɛ baako a mɛka kyerɛ me district for yɛ, mewɔ two senior high schools wɔ hɔ, St Augustine Senior High na Gyinagyina Senior High. St Augustine's mu deɛ hia? St Augustine's ɛno yɛ Brekum St Augustine's. Ah, okay. Sɛbea menim deɛ woka no ba, yɛnyɛ deɛ no nso yɛ papa. Oh, dabi, oh, menka papa na na mepɛ sɛ mebusa. Ɛmu deɛ he St Augustine's no, yɛnyɛ deɛ no yɛ papa kyɛn bi a St Augustine's bi saa nso wonim. Eh, okay. Na schools no deɛ yɛayɛ no sɛ ɛbɛyɛ quiz ama ɔmo within this year no, school a ɛbɛdi kan no, mmɔfra mmienu a ɛbɛdi kan no, yɛde ɔmo ɛbɛtu kwan ɛma ɔmo akɔ visitation. Na nti sponsorship no ɛnyɛ bi, ɛno nso ka ho bi na maba yi. Ɛwɔ sɛ nnɛ nso ɔkyena NALAG inauguration of subcommittees no ɔkyena na ɛba so. Nyame adom so no, yɛde meka ho, Economic Development Subcommittee, nti inauguration ɔkyena yɛkɔ na yɛ inaugurate na yɛnya yɛtumi aboa NALAG ɛma adwuma no atumi. Kyɛ anɔpa 9 ne yɛwɔ ha. Ba meyɛ sure sɛ reporters no bi Oh, bɛba. Reporters no de bɛba, nti ɛno nso ka ho bi paa nti na maba yi. Honorable, yɛda ase. Yɛbɛpɛ mmerɛ no yɛabɛsra wo. Meyɛ sure sɛ district no deɛ Sɛkyiwa ni mu. Onimu. Sɛkyiwa ni mu wɔ district na no mu paa. Meba yi, me nana ɔsɛ wokɔ aka kyerɛ captain sɛ Captain. Oh yes, me nana yɛfrɛ no Papa Yawbina. Woduru Brekum na wobisa Yawbina a, obiara nim no. Me papa nso yɛ Nana Sua no hene. Fortunately baabi a meyɛ DC no, ahemfofoɔ a ɛwɔ hɔ no, ɔno nso ka ho bi. Ah, okay. Nti ɛduru baabi a na ɛnɛ kyerɛ sɛ wodam saa ɛduru baabi wode Ɔhene kane ba. ɛkɔ hɔ a na wohwɛ ei, yɛbɛka sɛ o, yɛbɛka sɛ nanso woanyɛ nso a ɛnyɛ yie. Nana ma wo nkra sɛ ɔsɛ ka kyerɛ captain sɛ de Captain sɛ ɔkyea wo na pɛ mmerɛ na bra. Mɛba, mɛba. Ɛden Wahyɛ a w'akyi paa. Ɛden a mɛba hɔ abɛhwɛ hɔ. Wahyɛ w'akyi. Mɛba abɛhwɛ hɔ. Meda ase, Honorable. Meda ase. Isaac Osei yɛ Brekum West de si yi ɛwɔ Bono Region nim. Sɛ twɛ atwe ne phone owie a na magya no kwan. Ei, saa ɔho. Ɛneɛ ma maame nka sɛ ɛɛ me nua bɛma Fra eh, Francis Arthur ne maame Gloria Amartey na yie no ɛyɛ 8th February ɛwɔ Star of the Sea Cathedral Church yɛ ɛwɔ Takoradi. Fra no ɛɛ ataareɛ no yɛ black and white nti yɛto nsa frɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbɛkɔ na yɛakɔ akɔgya nti nana yɛde si ha. Na Nyame yɛ adom a yɛbɛhyia wɔ akyire hɔ. Meda ase paa. Duroplast Life Plan Properties. Um,